Ephesians 1:3 no. Ephesians 1:3 no. Yeah. Yeah. The person who sees you kakrama me bio. Ephesians 1:3 was saying, "Enshiraka onyankopon." Aha. Baako. Ye na wura di Yesu Kristo. Ye wura di Yesu Kristo. Neja. Ode won mu enshira. Enshira. Enshira ye so hono e Kristo. Nana. Na me ka Paul ho asem. Se ye ka Paul ho asem a, ye nim se adesua nyina obi be ko university akosua theology, ewura mu atwa be billion nyina Paul nsem o ka ye ya. Eni wo kosua. Esa se osua ade no kwa akiri na nye se osua obi wo. Ono de no de e yotumfo gye Nyankopɔn na e kire ne se sei na tie. Na Yesu no kura na wo tan no no. Sei na o tie. Na Paul kasa no, aha no wakasa kire se enhyira every agye Nyankopɔn ho. Ene ne ba Yesu ho. Enti Paul a onye hintasem no bebre ni di adanse ewo ne kasa bie mu se o kenkan eye Roman fo homa Galatian fo homa Corinth fo homa no ahyase bia no Paul kasa wase Paul a emfiri ni pem ne emfiri ni papem ne emfiri Nyankopɔn ne Awurade Yesu Kristo enti Paul ne kasa nyina mu no o chade ni mu se ne hintasem a wode ma no etie na ye Awurade Yesu Kristo se ne medi kakai no o kitanyamisu aye osono a waso ba or you dear me or you was so sabebe you be biara ja oh bibia yes na ne meka kura ma atiefo anwo di se efiri so onyame boss oni asase oni adifo ni nante ye nyina onwo Onyankopɔn yi nhu adi kire won nyina no enye otumfo na nkasa won ne ba no Yesu Kristo no ena o mani jini hu adi eden e kire jidifo nyina enti na picture ni dey say the Father is God, the Son is God, the Holy Spirit is God. The Father is not the Son. The Son is not the Father. The Holy Spirit is not the Father. We akuku demo a asua de a wo ko Bible school bia e ko wani mu na wusua theology na se wusua bibia fa nyamesom ho Christology ne bibia ho a e be kire opefe am wo hu se ne ya bete you na wo kan se bi afa o ya na tiefo ade wo ase be omutu ne ona o se ebre bi Nyankopɔn be yi no wa kire nipa no ya o ma ne ba no ya na eye ya na so se nyame ni Moses kasa e wo ansa okoyi Israel for no na Yesu ama you nana ni o ne se Yesu Kristo ho adisua se doctor bi ana me ka sha sorry man se Yesu hu adisua no ye ya kire won wasori da mu no kakra bi esa se ye ka se de wo ko deep kakra bi pa wadwiri be ye sem bebre nana ye hwe se Yesu Kristo no okita nyame edin no ankasa anase okita ye hwe ne a eye Isaiah ekaye Isaiah we hwe time kakra Isaiah 9:6 no yeah eye ensia no Isaiah chapter 9 verse number 6 say na wawo atoko amaye amfara wamaye obabeni na yiye beda ne metri so you na wa friend di say nwanwa futufo Onyankopɔn tumfo odi Onyankopɔn deja asomdwe hine ya na me kan yere say okita sa title God no ekita Yesu Kristo it won say ye ka odifo Isaiah na nyenkola ana titles a ye be frɛ Yesu no ye de be frɛ no ja tell me can say the Father is God, the Son is God. And God no there Sam yen saying no it with the woman no ti Yesu Kristo wo frɛ ni Nyankopɔn a enye umo musuo efiri sɛ onyame honhom konkron na nkasa da na ti pefe emi ehu sɛ Yesu Kristo no yetimi efrɛ no sɛ Onyankopɔn sɛ ne watwero ɛwɔ twonsɛm no ma na oye Onyankopɔn so eba papa frɛ ye betimi frɛ ni Yesu na na ye frɛ ni Nyankopɔn a eni ni nkasa onni Nyankopɔn onni ye betimi frɛ ni Nyankopɔn you
Se be twa fani Nyankopon na. Ade ne kyerɛ ɔno ani Nyankopon. Da bi nyo ɔno ani Nyankopon no. Se picture no I want to read English now or you see mighty God. Yeah. When you see almighty. Send me a picture now my draw no. Pepe. O sa ha wo bodin no e de ama no. Wo ye onyame a owo efiri tete. Yesu Kristo ye onyame a owo firi tete. All be kwa no frɛ ne gye Nyankopɔn ka kyerɛ no e wo John 17 sɛ gya anu onyama na me wo wo nkyɛn ansa na wo bɔ wo soro ne asase no. Me pa cho me ba sa fa ma de ma me. It is say you respect Jesus. Ni na nu mu asɛm no a ɛsɛ ye hu sɛ nea ɔka ni nyinaa no ɛyɛ pefe ɛda mu pepepe. Nana me ba cho 1 Timothy chapter 3. Timothy no ma bi kan eti miansa. Jim. Ma cho di jemu sɛ. Chemu dunsia. Ɔsɛ na ade a wɔde amkoro ka sɛ. Yeah. Ɛso ɛne onyamso mpa ɛho ntasɛm. Asɛm wo sɛ yɛ hintasɛm pa. Ɛkyi yɛ gye ne firi tete. Yɔnkɔ. Asɛm a ɔsɛ na ade a otu the word ade a wɔde amkoro. Yeah. Ɛka. Sɛ ɛso. Yeah. Ɛne onyamso mpa ɛho ntasɛm. Yeah. Yeah. Onyankopɔn yi ne ho adi yɛ mu. You. Obu ne ben mu. Ampa. Woyi ne ho kyerɛ abɔfoɔ. You. Ɔka ne ho asɛm amaman mu. You. Wɔgye no di ewiase. Wɔfa no kɔɔ soro. Na ho asɛm na wokan. Yesu Kristo ho asɛm. Na yɛhyɛ ase so yɛ ba no. Fa so abo. Ɛka nneɛma ɛkɔ ɛno ɛsa. Yeah. Ɛnan enum ensia. Yeah. Na deɛ di nka no sɛ Onyankopɔn. Yeah. Eyi ne ho adi ne nam. Tina me see Yesu Kristo no. Ɛna Yesu so ɛba ho nam. Ejiw. Ɛne na Nyankopɔn no ana bɛyi ne ho adi ne nam no a wɔka no wɔ 1 Timothy chapter 3 verse 16 ya. We nye Onyankopɔn totrobo nso agya nankasa na emu ɔba Nyankopɔn no. Wo ne bɛyi ne ho adi. Tina me say na me agya no. Enti Nyanko ɔba no e de bɛyi ne ho adi. Nyankopɔn agya. Ana ɔba Yesu Kristo Nyankopɔn. Ana ɔnkronkron Nyankopɔn. Tin ɔno bɛyi ne ho adi na yɛ hintasɛm. Yɛmfa ma wo a wonte ase. First one number 1 no deɛ. Wɔbɔ Nyankopɔn di direct. Ai. Ɔsɛ Nyankopɔn no yi ne ho adi ɛwɔ honam mu. Na Isaiah no sɛ wawo ma yɛn. What is saying? You. Onyankopɔn tumfuo. Enti na maka sɛ tu Nyankopɔn God no ɛwɔ hɔ no mo yɛ de ma ɔba no. Nanso nye ɔno a ne agya Nyankopɔn no. Nana yɛnkɔ John 1:33. Yeah. It is said the Malay foundation say Yesu Kristo no ye friend Nyankopɔn a ɛyɛ yie ɛyɛ saa wɔte. John chapter 1. 100% bibi anim. Na mom ɔnyɛ ɔno ani Nyankopɔn agya no wɔ hɔ ɛna ɔba no so wɔ hɔ. Yeah. Yɛnti nana point na ka say Osuboni Yohani sɛ wokɔ ngramosun mu a yɛ friend Yaya. Na where the omu yusu ɛwɔ Yaya ho say he is a righteous person. Wo you obi ɔyɛ deɛ bɛn ɔtene. Enti nkramofu bu no, Kristofo bu no. Yesu no kura ka kyerɛ sɛ